Yɛ bra yi ɔka asɛm bi na ɛsɛ yɛ no ɛnɔ apa no me werɛ fi. Adɛn na ɛma. Obi yɛ adwuma bi, na obi wɔ saa adwuma no ara mu redi bɔne, na nnipa bi nya akokoduru ba abɔnten ba bɛkɔndɛme anaasɛ ɛba bɛka a, nnipa dodoɔ a wɔyɛ saa adwuma no nyinaa sɔre tia, ba abɔnten bɛka sɛ ɛnyɛ nokorɛ. Na nea enti a ɛyɛ a na ɛba no saa ne sɛ, nnipa no susu sɛ woregu wɔn adwuma anaasɛ woresɛe wɔn adwuma. Nnipa, nokorɛ na nnipa mpɛ wɔ Ghana ha. Ɛnkyɛn biara na yɛn maame Ɔhene Ni baa abɔnten bɛkaa sɛ, um, Anwea Kwantafoɔ bayerɛ a wɔkyea atenten atenten te sɛ weapon. Afei nso, binom rekye bayerɛ a, wɔde an, eh, rɔba to anwa no mu ma Anwea Kwantafoɔ ba abɔnten de kosua ba nyinaa sɛ wɔbɛbɔ no dua. Amanhyeɛfoɔ, mmea me nkorɔfoɔ. Na wɔn a na anwene hu sɛ wɔyɛ nnipa, sɛ obi na anya obi wɔ mu a obetumi ayɛ saa adeɛ no. Ɛnkyɛɛ biara, Wate asɛm a ɔhene ɔka ni no? yɛ program ana woman bi bɛfrɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔkye plantain chips. Na ɔbaa bi a ɔkye plantain chips frɛɛ no ka kyerɛɛ no sɛ ɔpɛ sɛ ɔkye plantain chips na ɔsave oil anwa na afei plantain chips no ɛyɛ den a ɔmfa rɔba white nto nwa no mu na ɛnnane na ɔmfa nkye plantain chips no. Yɛ maame bi nso aba abɔnten sɛ ɛnyɛ nokorɛ na ɛfa yɛn kɔsi ha. Let me say this, yɛnhwɛ saa video yi na yɛnka asɛm bi. A moka sɛ yɛde kye plantain no, ɛnyɛ nokorɛ. Me mekye me plantain, menkye no tokuro mu, mekye no tee mu. Me fiefoɔ nyinaa hu, enti wɔwe. Enti sɛbi wɔn a moka sɛ yɛde rɔba na ɛkye plantain no, ɛnyɛ nokorɛ. Moyɛ saa a, mode gu yɛ business. Sɛbi Obroni mfiri ne kurom mma mmɛbue factory no wɔ ha na yɛn a Ghanafoɔ a yɛn Yɛn ara na ankasa yɛbɛbue nti yɛasua yɛku saa yɛn ho adwuma wei koraa. a yɛyɛ a yɛbɛtumi de aboa yɛn abusuafoɔ de bi ahwɛ yɛn mma no. Monnsɛe yɛn deɛ no nkɔtɔ aborɔfo deɛ mmɛwe sɛ ɛno na ɛyɛ papa. Abibifoɔ momma yɛn ani nsɔ adeɛ a yɛwɔ. Mewɔ customer bebree a wɔwɔ outside a wɔtɔ. Wohwɛ video yi ma me a ɔkasa yi a, medi ne ho yaw papa. Because ɔnwene ɔman ho, ɔnwene nipa ho, ɔdwene n'adwuma ho. Sɛ wo wo nfa rɔba nkyɛ plantain chips a, ka ne sɛ wo adwuma a woyɛ deɛ ɔnfa rɔba nkye. Na mmom sɛ obi yɛ bi a, saa nipa no onyae no egu m'adwuma. But ɛnka sɛ ɛnte saa, ɛnyɛ nokorɛ. Na sɛ. Yɛ brɛ yi baabi a ɔwɔ biara awurade nhyira me sɛ yɛfrɛ no Doctor Kelvin ne din ne yɛ dɛn Doctor Frederick anaa Kelvin ne din ne yɛ dɛn Doctor Frederick ae saa na wɔ ɛwɔ TikTok Doctor Frederick baabi ɔwɔ bia nyame nhyira no Paa. me bɛyi ɔde baako bi nso abɛto TikTok ɔso ɔne mmaa no a wɔtɔn beans ne bi kasa ɔbaa no anya akokuduro sɛ sɛ wɔn kɔfa beans ne ba a na wɔn te ano a wɔn korɔ wɔn te ano no agyere wohyɛ nose mask because nneɛma no a wɔn de hyehyɛ mbɔ mbɔ Ano ɔden. ɛkyɛ sɛ wo no kora wanhyɛ nose mask a Ɛbɔ wura mu a, ɛbɛtumi ahaw eti adɛn Ɛne yɛdi yɛn ho awu saa. adɛn Dr. Frederick nyame nhyira wo Ɔnhyira wɔn no nso paa. ani abere bɔ dawuro pa Ɔmmɔ dawuro ma no di. na deɛ ɔkyerɛ nyame yɛ adom a sompa nkɔmmɔ so Ɛbɛyere. deɛ bɛsi bɛyɛ dɛn Ɛbɛsi. ɔkyerɛ nyame yɛ adom a deɛ bɛsi bɛyɛ dɛn Ɛbɛsi ma no di. ewiase nyinaa ɛhwɛ sompa nkɔmmɔ kyena Nyame adom ɔkyena. yɛtete ma Ne yɛakasa akyerɛ mmarima. Wei deɛ yɛkasa akyerɛ momfa ɔman mufoɔ. asogyafoɔ Ɛna mmra. ɛmɛ gaade Akyire ha. ɔkyena yɛ amom tuo di a Ɛneɛ. yɛmom tuo bi ɔkyena yɛ amom tuo Dabi. nti ɔkyena de sogyafoɔ Cote d'Ivoire asogyafoɔ Ɛna mmra ɛmɛ mɛgyinagyina gaade ha. Ɔmu ɔma bɛti so so no. ɛne akyem daakye ase jungle warfare Ɔmu so mmra. ɔmo so mmra mɛ gaade My lady. Christian country. Christian country no no. Nkora no aduane no a aban de akɔ sɛ yɛmfa ma nkɔlaa no yɛwia yɛwia ɛkɔtɔn ɛkɔtɔn ma nkɔdaa no Ɛkɔm ade ɛkɔm wɔn. bɛde wɔn yɛabɔ aban no so boɔ sɛ Aban no nyɛ aban n'adwuma nyɛ yie. n'adwuma na ɛkɔm de nkɔlaa wahu deɛ ɛkɔ so Ɛdeɛ ɔman no koraa ni. na meyɛ nɛ mawie wei awie no mawie obi wo a wonnim na abɛsɛnde video bi aba me di yɛn mu woabɛtɔ airtime Na de abɛtena na ha. bɛtena ne ka because mompɛ nokorɛ Yɛka sisi yɛ yɛbɛyɛ asɛm foforɔ. enti woa mo a mo sɛnde me video so no ɛyɛ wo nipa korɔ no ɛha wo a bɛtɔ wɔ airtime na bɛka w'asɛm mawie because mompɛ nokorɛ Nokorɛ so deɛ yɛbɛka ne ha. Mr. Champo Kevin fa baako no nso yiwa firi so na fa baako no a na ɔmo ka no adom no nso bra Amaamefoɔ wei yɛ obi a ɔrekye bɔfo, ɔtumi kɔtɔ oil no na watɔ nea ɛwɔ plastic sachet mu deɛ no. Ɔtɔ sachet oil a ɔba a ɔde sachet ne oil no nyinaa bɛgu pan no mu na ɔde afrae ɛɛ yɛfrɛ no sɛn bofrot no sɛnea ɛbɛyɛ a bofrot no akyi bɛyɛ crispy. Ɔde ne nyinaa bɛgu mu na ɔde afrae plantain sɛnea ɛbɛyɛ a plantain no bɛyɛ crispy. Mepakyɛ Nti some of you nyaboterɛ people yɛba around na Florence. yɛte wo a, we take you on. Florence. Me, me, mesrɛ wo, nkɔmmɔ a yɛredi no, sɛdeɛ woka sɛ ɛhia mo no, yɛn nso ɛhia yɛ paa. Yɛ, wahu eh, deɛ ɛkɔ so wɔ dwa mu. Wɔde septic tank, yɛka septic tank a, eh, eh, obi si fie a, anaasɛ bi a baabi a nnipa dɔɔso no, yɛ, eh, Kofi, ah, ahu, nti no, yɛsi fie no nso wɔtumi, baabi a yɛtu amena, a agyanan a wɔkɔ wɔ fie hɔ, dwonsɔ a wɔkɔ nyinaa kɔgu saa amena no mu. Nti ɛno ne yɛfrɛ no manhole no anaasɛ septic tank no. Nti yɛakɔfa so no, na wɔde bɔɔdeɛ no akɔgu so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a heat no a ɛfiri toilet no a akɔ akɔgu amena no mu no, heat no bɛbɔ bɔɔdeɛ no ho. Na heat no bɔ no saa no, na ama no abere ntɛm. Ebi na Sister Florence rekyerɛ yɛn mu no. Ɛnyɛ no nko ara, bofrot deɛ nso waka. Nti yɛno no. N'abrampa. My lady. Tatalasta. Yɛawie. Tatalasta. Awie. It is finished. Ɛɛ. Manhole no a sɛbe agyanan no a yɛne no awu a wɔyɛ dan akyi no, sɛ ɛyɛ sɛ ɛnɛ deɛ yɛtumi de bɔɔdeɛ Egu so. egu manhole no so na heat no Abɔ no. abɔ bɔɔdeɛ no ama no abere ntɛm. Asɛm wɔ nipa dasani sɛm yɛnka o. Yɛbɛka my lady. Ɔman no baabi a aduro no woka a wosɛe obi adwuma o. Ɛno so deɛ neɛ my lady wɔn nyɛ deɛ yɛ. Woka a wosɛe obi adwuma o. Na mefa akwanya yi so yɛ maame bi yɛsɛ yɛfrɛ no Francisca. Ɔwɔ Santa Maria Brew Kiosk. Okay. Yɛse plantain chips a wɔkye no papa bi. Eh, kama. Ko gyegyegyegyegye. Onyame nhyira no. Ɔnhyira no papa papa. Sɛ ɔyɛ adwuma papa. Ɔn sɛ baabi ɔhyɛ. Sɛ obi afrɛ ɛka. Ɛbɔ n'aba so. Eti deɛ ɛsɛ sɛ sese na Abraham pɔ ɔmo yɛ ne sɛ adwuma no a moyɛ no obi di bɔne a Mommɛka. monyi ne ma. Na yɛnka asɛm no. Because yɛka a yɛka metra ase din na mese rɔba no a yɛde fra anwa no Yes sɛ ɛno na ɛma adeɛ no ɔn sɛ rɔba nane na ɛdwo a. Na ayɛ dendenden. Dededede yɛsɛ plantain chips ebetumi adi 6 months. Na nyɛ hwee. Ɛmubu ba wokyi bi wɔ ofie a na sɛsi ɛbɛyam. Ɛbɛyam. Nti sɛ yɛ nokorɛ a ɛne sɛ deɛ ɛno a yɛn nua baa yi frɛ kan yɛ a na abrampa adɛn na yɛn ayɛyɛ ho saa. Yɛyɛ ho bɔne saa. Nkwadaa nketewa nya kidney ne yɛde yɛde wɔn abɛtena TV so sɛ sika nkwadaa nketewa nya cancer kyɛ sɛ Wɔn nso na ɛwe saa nneɛma yi. Nokwasɛm. Enti adeɛ wɔm sɛ yɛnka hwɛ nikanika dɛm kwasasɛm a ɛkɔ so. FDA foɔ mfra sɛ nwurawura saa presi hɔ. Ɛɛ eh, my lady. Ɛna ɔno nsu ba wɔn nyinaa. Wabrɛ wabrɛ. Tatalasta o. Ɔsi yɛ wie. It is finished. Si yɛduru si yɛde bɔɔdeɛ kogu toilet so. Ɛma no bere yɛ kɔkɔɔ. Ɛma hi obi bɛ sɛ sheet. Sheet kana. Ɛma sheet kana ama na bere dia. Tatalasta. Yɛ wie. It is finished. Mr. Champo. Na egu so.